Omira me pacho me mo Juba Nyansapo TV so. Pacho ya eja. Wadaro mo me pacho wudi. Pacho me din de bosompla dun kwa abu atin. Na wadaro mo me pacho wadaro ma wudi bre ne say. Me pacho me na me otumfo suman blafo. Wadaro Yeah. Wadaro ma otumfo suman kwa brafo. Ye ka say suman kwa brafo a me pa suman brafo me pacho wadaro ma mehu. Ye ka say suman brafo a me pacho any say na say any say. Ayo. Ye ka say suman blafo a otumfo ablafo no ye dɔɔso. Na uba himfie ha obi a wɔ ne ɔyɛ. Mfiti ase no me ye adumuni. Na me se ka no. Me na nam se ka no abekuta no. Eye nsuma se ka da bosom ho. Enu ti sa wo be som adum na ye ju tum na wo ye bosom na ma ne yin na ama na. Na ge se wetima som abesom ankwa. Wo som be som ankwa na ge se wa be ye som amblafo. Enti otumfo be betu atena samanka no me na me din kan. Edi bodi adi mu. Edi na nim be bi otumfo ko bi asamanka na pampam so bone no. Na me din ka de bodi adi mu. Ansa na blafo no aka din na aka ho aba. Na otumfo so emu biaro. Na me ko gaade hwefo no epla ho. Na wo mo ka ho ne dumfo ne de. Eno mu nyina yo so beto mu na teto no ye na ne etwa etire no. E ka se yengoja okwan na edo ama dumfo. Ye fa nto afi ase so na edo ama blafo no. Ablafo ni bi nso ha o mo address te sa ye ne a. Beto mo so pai. Wo mo de se ka che otumfo so kan nsam kire no. Na ye ne de ye nya sa. Na me ni so ablafo ne me no me so mo ko akonfo fa akonfo bi ato abekɔhwɛ ahemfo so to abekɔhwɛ te me so mo akonfo esa asom ahemfo enu tla me yesu man blafo no Wadaro mo se mitie de wo kan ya wo ye bre ni san be yesu man me ye bre ni be sa yesu man kwa ni Wadaro mo me pacho ani die kwa so wo kan mo mu twetire no na ka se tete ho no ya ka se ye nya okwan a otumfo mo edu asem na edu fo ya ka se ye nya okwan a ne edu ma edumfo ne akwayira wo enti ne ka se me ka se din ka se me edumuni na me se kan ne da so mo enti no wo ya bosom na mani ano be yesu man blafo still a wo da ye edumuni o wo ya che bibia odin wa dum we ne de wo ya amani enti na be wantimi anya wo be som adum nko a na no so ne de no enti na se mitie de wo kan ya amamre ne amani bi ese wo ya ema wo be pie suman kwa no waye ba ye ni nyina ma suman kwa ne don faji abo na no wote akonya nso na wo fili mu no ansa na nana bai that am no no ye ma hene me ye ni nyina ma na ansa me nya ye no na me ntimi nsomo ma ho na me somo adum nko a na me ntimi mfata ade kura ya twere kiri otumfo suman blafo kura nse ensomo otumfo me nko a na me hihye me ho sei twere mata ade achi we de to machi na obo se me dan machi na etwe na obo se betima dan machi na hwe obo se ya twere ho no Wadaro ma ya da se gusu na woni e bonko ya be mo wadan wachini na me se busa wo na je se me hwe se ne awusi kan won se me ne no ma wo hu na je se bibi wo ai suma ni o ma ewum na edum yo ma wo ti bodi ayi na ai suma ti me nko aso na bi yusu bodi awa ahemfie abrafo ni nyina wona bodi awa ha ahemfie obi ayi wo yusu bodi aka me nko ame ho na je se na aso na bi yusu man blafo na se awusi kan won se me dia aso ma me hu adwurim gakra na je se me hwe no ma egu ko mu ti me se sha me hu mpo kase no ye di ade eso bi a me fa me ho che sei ye ye ni nti won hye ho kase ni enti se nka enya ye na ya ade de a it means you flan tomato so mo de no me se ka hye me ha na me hye me wo cha ya wa nyina butu so to de bla no bi a mo be pia yin fia no abele bi a ye be ye esomma yi bi a no hu mi a be hu me obo se me dan so no abanya de ma sa hye mo ne ato aso Wadaro mo me sre busa we na ade no da bi otimi yesa na say ade ni bi a wo yesa no ma no ade kase no me hye me ho sonko ana nkuma no so edu ho ma ye chenye ho mo ne me fa
na kyerɛ sɛ menyɛ yɛ anaasɛ mekaeɛ atiefoɔ mu hwɛ Nyansapo TV a na kyerɛ sɛ ade ɛtwa toɔ yi afe wei mu no wobɛhyɛ wo ho sononko kwan so ade kɛseɛ no pa de wɔdi ne mfie num na wɔyɛ bɛt ade bi wɔ hɔ a ɛnyɛ ade kɛseɛ bɛt wɔpagya mu saa deɛ nso apagya mu na deɛ wɔpagya mu kakra nanso wapagya ho kakra wɔhyehyɛ no abɛn apagya ɔyɛ de kɛseɛ paa nanso wɔayɛ de kɛse nti ayi dabɔni biara no a wɔdi no ɔno no ɛwɔ baabi a ɔdi ne kɛseɛ wɔ baabi a wɔtena wɔtumi tena paaki so agopama wɔtumi tena bodware wɔtumi tena asɛnnibea ɛna wɔtumi nso tena manhene atenaeɛ mepakye o meba na woka sɛ bodware no ɛne hene fa koraa ɛne anim hɔ yɛ a nnɛ wɔn te hɔ a wɔn yɛ yie anim hɔ na yɛ bodware no bi na wɔ hɔ no a wɔte so no na anim hwɛ blɛman no wadaroma ɛyɛ dɛn na ɛhɔ nom yɛfrɛ no bodware deɛ nti ɛfo bodware ne sɛ tetewɔ no amadeɛ no baabi a wotwa wobɛwura fie a fie a wosɛ wahene kɛseɛ bi a no wɔwɔ baabi a ɔwɔ so kakra a wayɛ hɔ simpi a wɔtena so yɛ sɛ ɛhɔ no deɛ ɔno ɔnya tena ase a na sɛ wonya ba a wɔde ka wahene bi ɔbɛba bi a ɔte sɛ ɔyɛ biribi awie saa no aba ana ɔyɛ adeɛ ɛso bi a woyɛ agoprama firi hɔ a ɔyɛ adeɛ ɛso bi a hɔ na ɔyɛ no ne firi wɔ bodware no wadaroma mewura meda ase na ansa na no wodiri no wobɛsɛ si wodiri nso bi ma medin de bosomprɛ dunkwa aboa aten ɔtumfuo soman brafoɔ yɛda ase ɛnɛ wɔbɔ yɛ nkyerɛmu paa ama yɛyɛhwɛ Nyansapɔ no yɛsua biribi na mepakye wɔ afotuo bɛ na ade ma nkyiri ma a ɔmo ni nyi amammerɛ ne amanneɛ ho afotuo bɛ na ade ma wɔ mu afotuo a bɛde bɛma nkyiri ma ne sɛ yɛ adumufoɔ no yɛne ɛkuta otumfoɔ se ka ha no bebree no papa yɛdi ne maama wo papa wu a na bɛsɛ hɔ obu a ne papa wu a ɔma nti ama yɛ ɛsa ma yɛ ayɛ kakra nti ɔhema wu yɛ no na yɛnya nnipa no bi mpo nti yɛn nuanom ne ɛkɔfrɛfrɛ wɔ mu bɛkeka aka ho ɛna ebi aka mu bebree nso antumi antena ebia ne nyɛ som ho wɔanyɛ gye sikasom ho a wontumi nsom ɛnyɛ sikasom wosom a yɛto ho akyɛ wotiri yɛ no ɔhene bi kyerɛ sika no agye ɛna afe yɛma yɛ sika no agye na aka sɛ wogye bɛyɛ sika deɛ a wontumi nsom ɔso womma menyɛ sika ɛyɛ akyɛdeɛ ne obi bɛkyɛ wo yɛtu wɔ mu fo sɛ wohwɛ na sɛ wo papa anaasɛ mowɔ fa bi akonnwa bi da mu fie na wode bɛsom otumfo de yɛyɛ a ɛwɔ sɛ wokɔhwɛ kyerɛ akwan na wode bɛsom ɛma ne nyera na yera na asante amanneɛ ne yera yɛwura yɛbɛda ase na wadaroma nka woma yɛhwɛ w'akyi ne sɛdeɛ woka no na atiefoɔ bi hunu deɛ woka no yia ɛne yɛda ase ba Nyansapɔ so kyerɛkyerɛ biribi koraa no wobɛtumi agye me no mbaeɛ na mafrɛ no ɛtɔ daa yɛ ayifoɔ Royal TV ɛtɔ daa no wɔmɔtumi nye me kasa kam biara wofrɛ me yɛda ase buru